Woulda people, Charlie. Keep on watching Oda Citizen TV and keep on sharing. Thank you.
any Giana. Some of us are chance in Giana. But I don't know the matters will break. Hey, no one can go up on which I am. Then we will for the woman so yes, and then it's better to find. But before I say, yes, in the idea of fire, so don't let us say what's the young car. Now, I can be a what's we did some of our Giana. Sayana place it does not be able to be let's also become now the chess. I'm Pambaye, President. Yeah, Mr. Dentua, 1 pound. Yeah, one pound. And that Chelsea family needing a beyond pound. The child would talk. Also, try and talk. 9 months of a fair, come here, shame. What will be about? And if I'm on a sign here, on a dear, they will come most of one of so. Now on found call. Yeah. There is somebody I can you that when they say, now who won't and follow cry and see a year. I say, I'm not just in a gun, I am a one class of a not just in power, share. I thought your power, share. I wish I could say you had the mountains. And they say, I am someone to my prefer. And to anything of warrior powerful. Now, come on, don't make it trust. Not only the money and the pussy have been me. I know myself be saying myself, or any don't do me to watch a while. Say, I go home and follow cry and see you. Yet, you know, some of the super fit. And you're devil. I am Petia. And your chance. Any again, I come on you almost Scarlet Sumbo. And when you focus on your musicality, our brava mother so. There is so much say. I was yet to ready a man to say, as someone do your way and pa. Number you focus on this and then I'm coming down. That's how many I did one and never tell the bottle. What on in here? When you talk to my SBC, don't it? I was young and last year, the Sicano, a show bottom. The same was a crash mansion and after by your farm now. And they were showing to bottom. As I saw me on my part, or the Apollo didn't say. We were doing a Siabi. I was young and about film. A young general in the chest. Now, Barbara and the boy, I meet your moon, Mussie. A young Chelsea was swimming in our carbon set. I have a band to Adamo. I have a band of Aquaman. My father, when I want to look in our carbon. Bless me, I say, assassin Tokodia. Now, of Piabe will be. On my own things, I am blessed and say no, or the copy. As I walk back home, now whom ye, young children, fail. They say, I can hear you any, and then chat about buying, or to say, and share any access. Send a chance supporter senior. Young and general supporter senior, as you come home here. That's your answer will say, my forces someone do your mind. Say your man, Badia. Nade, Dominique, who could do. Nana by informal baby, my boss here. And your career home, and your house number. As I am minus and the baby do what? I say, hey, now Jeremy chess play a dominic. I will do for dinner upon the same. You will not anywhere deep common. Dominic, support the scene I say a dog. Yet don't play. Who goes 20? You need to move baby. I wish I can say just me again for say. One of Tokodi out for Chelsea. Fine, never fail it, am I? Yet instead, oh, Chiano. Now, Chiano, I'm a young OP, I'm an edge now. Dominic, I was saying, I say, now go on for crack and see ye. Just for say, what I am baby. Now, again, for say, what my at say. So, what I say, now go on for crack and see ye. Dominic, the man and see a button. Of the year. So what does it say about our open set? Oh, my picture, and well, you self-protect. So, if you see, you enjoy that was what grow in the Italian open. Now, the whole Central region, all the record of football shop, no, it's also, you know.
yɛwura president kɛtokreku a ɔda afina no ɛnɛ papa ɛsoro kugyam ɔnan akɔwɔre ase bɛrɛ san sɛ wɔdi dwuma ɛwɔ Ghana football ti yɛwura kɛt ɛni ase ɔni Ghana ha aha ɔbɛdi kɛtɛm ɛpɛm wɔ Canada a ɔkɔ di dwuma bi abɔ Ghana football ɛnu ti na yɛwura kɛtokreku a ɔno yɛ ɛfɛ president no yɛ ho no ɛwɔ yɛ ɛyɛ yase na yɛwura kɛt ama no mpanyinfoɔ sɛ ntifoɔ hɔ apagyafoɔ hɔ otu ni mpanyinfoɔ ɛmɔ ho baeɛ mekyerɛ mpanyinfoɔ di ka bɛkyɛ dada a yɛwura fɛri kɛtɔmpɔ gyeefe executive council member wɔn mo sɛ ɔbɛkyia yɛ ɛna afei yɛwura gbɛgbɛ mu nyinaa ɛfɛ executive no wɔn nyinaa ba bɛkyia ɛna afei gyeefe ne si anɛma wɔn central regional ɛfɛ chairman yɛwura Robert otie kudankan ɔno nso ba bɛkyia na ɛfɛ fo mpanyinfoɔ ɛbaayɛ a president Kent Okreku ɛda no ayɛ deɛ na miye yɛwura Kent ɛne ne mpamfoɔ ɛbaayɛ a yɛwura akyi ɛka ho Mr. Robert Duncan ɛna afei logo bɛka ho kyerɛ mu sɛ yɛnni abɛma firimpɔn ɛwuo ne yɛade aha ɛfɛ ne yie paa aha Ghana ma nyinaa yie sɛdeɛ mekaeɛ no yɛwura Kent yɛn nkɔbɛba bɛdwuma dwumadie bi kyi ɛna ama yɛwura Kent kɔni Ghana ha se eti ɛfɛfoɔ mpanyinfoɔ ɛbaayɛ a the Ghana football situation ekuro mu sɛm sika 10,000 Ghana cedis 10,000 Ghana cedis ɛnka ne sika no 100 million ɛno ɛne adeɛ a kyerɛfɛfoɔ mpanyinfoɔ sɛ esi dɔmɛ firimpɔn ne papa so ɛnkɔ maame so n'afei ɔmo nfa nkata yɛ nua bɛma firimpɔn akyi ɛfɛfoɔ yɛ adeɛ nti asedafoɔ aseda nsabɔde asedafoɔ ɔmo amonya ha na mo mɛda yɛwura kɛtokreku ɛne ne mpamfoɔ ase sɛ ɔmo de nka ne sika no 100 million sɛ esi mesa firimpɔn so na ɔmo nfa nkata yɛ nua bɛma firimpɔn akyi eti ɛfɛfoɔ mpanyinfoɔ baayɛ a ɛnka ne sika no 100 million president Kent ne yɛ Okreku ɛne ne mpanyinfoɔ baayɛ no ɔmo sɛ mo nye na mo nfa nkata yɛ nua bɛma firimpɔn akyi ɔmo na mo nyinaa ase yɛwura ɛsoma yɛ no mia me boss Adapoku obiara nim ne Ghana ha wɔn abɛka sɛ wonim Adapoku biara no na fi sɛ afei na wɔɔba ohwɛ TV koraa ne nipa biara no nyinaa ti ɛde aba biduru enua firimpɔn ɛne n'abusua ɛyɛ ase yɛ Brekum Chelsea ɛgyina ɛwɔ gyidie sɛ yɛ mpanyinfoɔ nso bɛkyia wɔ ha esi wo ɛne board director wɔn nyinaa nso bɛkyia wɔ ha ɛyɛ ama na ɛyɛ ayɛ fɛ na yɛwura ɔsragyefoɔ ɔsi adeɛ Dr. Agyemambadu a ɔtɔ so mmienu ɔsi adeɛ a ato akwadaa no ɛne n'abusua no ɛyɛ n'awerɛho bebree sɛ ɔntia ne nan akyi a kɔma yɛwura Adapoku kura ndi kan ba ha kɔdɔ no bɛdi kan aba abɛduru ayɛwie ase na ma wɔntumi ama ayi ne mpaboa ahyɛ yɛwura Adapoku ɛnan sɛ ɔmo abusua no pɔle tete sika no 1 billion sɛ sompa akwadaa no bɛsom wɔ dɔm ayɛ kuro Aduana football club no Brekum Chelsea no ɔde bɔ ɔne ne maame akyi dɔm ɛdansɛ bɔ akwadaa no bi wɔ hɔ sɛ akwadaa no rantɛ wɔ hɔ a ɔno bɛdidi na ma wɔn biribi adi na ɔne wɔn so deɛ a ɛsɛ yɛ bɔ n'akyi dɔm mfie mmiɛnsa a yɛsan no no yɛwura sɛ minitoro a ɛwɔn nhyehyɛeɛ no nyinaa na ne wɔn sika nyinaa no ne yɛapo ano yɛsan de bi aka ho ɛyɛ tete no 1 billion sɛ abusua ne maame no ɛne ne papa ɛsrɛ mo mfa ma ɔmo yaakɔ yɛtɔ so bio yaa Brekum Chelsea Aduana football club yɛso yɛkeka yɛn nsa ase sika pɔle yɛka tete sika no 200 million yɛde bɔ nsa ɛma abusua na Aduana football club players no ɔmo so ɛkeka ɔmo nsa no a deɛ ɔmo nyaa yɛ 20 million tete sika million aduru nti abusua dwumadi a ɔmba no ɛba adɔm amane mu ɛne ne diiɛ no ne nyinaa ne abɔ ano bɛfa no nti bɛsrɛ mo aseda biara wɔ hɔ a yɛwura n'ankasa ɛwɔ ha Adapoku ɛne ne mpanyinfoɔ ɛne Chelsea mpanyinfoɔ nti mo ba aseda bi wɔ hɔ a mashallah na Ghanafoɔ so Mr. Frimpong ɔno ɛna Frimpong ne papa ɔne ne maame ɛna ɔmo ahyɛ kuku atɛsɛ ɔmo nso ɛte hɔ no sɛdeɛ
see, money now, they go so when you have money, I know money, you put your coin. Your coin. What's me up? Nan Krabby as I see a name. Yenuani Dibiano, Yasmin Neddy. Mekana make up for old players and walk and some nothing so as the likes of Lampard, more Cambro, more Munna, Spider, Money Adignano, who made Netchamra, Honorable Assemblyman, Ebe Jamama and some players in Nafi watching in Sokasa. Honorable Assemblyman, Amen. I was your poor baby, you do your best. A session here, pa. The son said, Jenny, I bet you park you see. Jenny, a year. Jenny, I bet my Dominic Frimpong. The football players are near the Sea kind. I was saying, any I say than Samia. Now, said, Jenny, but on our dear, now you didn't come back, and I know I'll see you. I was saying to me, and no dinkra. Now, Yasama, I can't tell you, Bema, Dominic, and they say, Eddie Kano, yet the young passing. Say, Yamid in the back no more than Same, and I say mine. If Yakakra, Unya, you know. What to me at the Apua, I'm a Probiay, I could do Pempen. And then a players I was saying no. And I say that Sabine Patamuna and any gun in and Sir, you know, Dinkra and cry a new, you know, and they said, what I tell you, Uncle, I do be PMO, I say, Mamma. Say, you know, press it. As some do a while, you doubt my am walking. Never when the animal can, say you walk, or some I or the are, and you're not Dominic. Also, or some it's a man who didn't pay Munawaki. The 500 cents. Man corner and for that. Mamma will be on Fabi and count to at a cabinet. The son said, if you are Winya son, I will wait. Yanni, I need to say if you are young, and he said, I'm a near sir, a young Bobby and a better shells above you. The enemy say it's your end to pass. I signed it to a better, not be attached. It's a young Abema Dominic. And then, I'm for a Mebunina, a son of the Ghana. Football players in Yao Pine Wako. The Mla Memma will be and power Nim, and Luna, a same mine. No moment, but I am a bass, I see so. Now, I'm you know, I'm now men for that, you per se, Benchina. Now, man, you may be a guy, a dead. Then you are Dominic. And then you get any break and a job. Your mouth Pasu, Jojo. Your mouth Demifed yet. The man who go Yasamuna and said, when you are done, some for men, who tell me Akwe. Then you say, Naka Ufia can gather to media, baby. So, now, pass some Adua. Maintain Mansua, or Macano. My football, maybe MPM free. Now you know your best one name, Nanka Ufia can get me at us. Now you're now, Dominic.